Rahusem bi asi ewo eye Canada Toronto na eye abemua bi a ne din ede Martin oye Ghanaian ni ana yabo ne tuo ama na hwe ne nkwa. Hey, let's talk GH rumors. And any first time I'll pop into my video, make sure say over subscribe it. Eddie Mama na fi wa click on notification bell on so say the be uploading new video be a wonsa ebetimi aka na fi wa share so ama foforo aba be share. Na enim say akwantu mu nsem eye bebre ebi mu kɔ a aya esiye momu ebi mu kokonye sika e de balance kwen hu se Ghana fo bebre pre so mbekɔ Canada ebi mu kɔ other countries a che say na akoyese as youth ni nyina edwane e de kɔ amanfofo so ni nyina for greener pastures ebi nim say ukɔ amanfofo so a kwa koyeye ebi kɔ school ebi kɔ pɛ adwuma che say eye niema bebre na aya na ebi mu kɔ a etimi si yie ma wo mu ebi mu so kɔ a omu kɔhwere omu nkwa ebi mu kɔ a yare na omu de befie emu nsem de aya na edoso ankasa. By Ghana TV say men kan cho say hu behia say ye Ghana fo no ye be promote made in Ghana products say de be ya o my Ghana bitimi akonanim na importation rate no eso atse enti by Ghana TV omu streaming live e wo YouTube omu sanso e wo Roku box o sanso epiemu e wo Play Store omu wo ho a bitimi download na wa share enti wo hia enquiries bia anso bitimi afa numbers na wo screen ne so no dwumadie bia anso a wo ye no aye made in Ghana products na obo hu debro no betimi apike numbers na why video e dey send numbers ni ye be advertise am free of charge. Na ebusia abante yi yenya nente yese ni din e de Martin Babuadu ai wo ye student e wo Canada ho no ma che se o ye 20 years old na che se on share da enyini bia wo hwe wo screen so a wo behu se ni mfonyini etwagu e wo ho che se o ya abante bia ne ho eye feyie na obi nim se ye ntokwa no ni obi wo se bibi na wakoye center wantawa bi na da wo ni obi ntem a eno mumu de yensa entime enkansa ba de enima ne se obi nipa bonefo bi akwakọ sh0t ne 3 times ama brantie wanwu kra at the spot o prepare ya chese moja tu nama omo try say omo be bom humodin bia se nkombeje ne nkwanso okoju hospital no chese wanya enkwa na rehusem yesi esiye ewo onu ani resident baby a wote a yesi eho de Clearview Heights eho ena arehusem yisi ya chese okopiem ho de akoye arehusem abusuya no etwa adwo ankasa chese suan no musu se obewo abrantie na watete no amana beju sampempenso we na obi dida kope ebeje ne nkwafi ne nsem die eya hometesem na arefo na okopiem wo Canada chese video aye hu ni sisi ade chese esu abusuya no esu ankasa ana wo musu yenhye bimra. Chese asem no aya asefuma nkasa arwe ho chese unhu die nti abema obi ada sori da kope na wakase meji obi nkwa efe ne nsem adekode poti esi ye nti kwa but no matter the reason no aya na enka obeku obi die aya na ehu ne se ano eye den ankasa chese Canada ho no ye Toronto ho na nkasa ekame akoye se ewuwo bi ekokokoko so ewo ho pa na ebekaya eye early this year somewhere February abrantie bi a ono so ni din ede
Edubuachi a wo 39 years ono so ye sh0t ni kunu yaya wo honom a na yesi wo kwa adwuma enu na emze okodu Canada wo kwa indi 6 months kra na sa rehusem we eto na no nso ye Ghanani nti e kame akoye se wuwo no ekoso ewo ho akese wo ye ya na sh0t ne yaje wo nkwa afi wo nsem akese enya asem keto akra wo komkope bibi adi eni me beye den enenam kese sisi ade ebusia ne etwa adwo ankasa wo any comment bi a wobetimi eja ewo comment section ho e de amame na ebusia asem ne koso no eye certain woman bi a ono so ye Ghanani a owo eye Canada ho ode efutu kakra ebre Ghana fo a mokopie mu ewo my so eye especially Canada ho ochiemu to omfo de nti e wo se wo ba wo bebre wo ase na wakra wo kakra yenti ne nsem ni bi abusuafo madaroma enen so yaku yenua baako na no permit asem no bitu anamon na makogina hwa makogina ho bia efra no pa bidi menu tutu former police for na de wa around na emu aya sisters emu aya abusuafo emu aya o emu aya mun koto obi ahwe mun nya hwe better wrong place at the wrong time. Wrong place at the wrong time. Bisra mumusha muho ye migusume ka. Enya trend na mipo. Enya trend na mepe. Mu safety yo. Misra mumusha muho ye. Mumusha muho yo na asam na susu o. Asam na ni susu o. Yapa mo cha mumusha muho ye. Nesa mo ba Canada na no ba Canada o. And sikana mo just say munya careful. Me person me buo bibia mo ha munya careful o. Na baby amone nam no mo hwe ye. Munya very careful. Na said asama bay ay arehosam na asasi no. Ay yenua hohofo ya wo mabay. Another one so ya boni tuo. Misra mo hwe mo hu ye. Said amonim Canada no before na nyasa na tie. Wrong place at the wrong time. So one shey ya obi betwa wo nkwaso. So one shey ya obi betwa wo nkwaso. Mususu mpere, mususu ga na mfosam. Me pa mo chaw, misra mo. Me the duties ne babra mo soon and I hope some mu bi mo ho news. Ya pa mo chaw, yesra mo. Me pa mo chaw. Ma sori na pa ya ko gina ho. Makwa ne na baby a incident ni si ya no makogina ho a na nuanom areho mesra mo me nuanom awo amaba visitors amaba me pa mo cho me trend me pe bibia. I'm just pleading to you guys me pa mo cho asam na areho ni pa no kro be di ade na boy ne papa no kra ono so eja bia ni no ho ya besra mo mu komo check baby amonenam obi an check baby amonenam mususu mfom sika mu mamoni na ho sika na mu wuja ho no misra mo asam fufro na asa bay me pa mo chaw mani nyina titensuo me ra ho ye adofo me pa mo chaw misra mo mumra form me pa mo chaw mumra form awo amaba mumra form ebra bi baba mu bedi eno ena mame no waka no mame no ndidi mame pokua ayo no na wakasa no chese ochiremu a wose hu behia se wo utu kwan ko obi man so a obekura wo ho namfo sem bi ni nioma bi wo ho a eso ebetse na mum ye nyante adekode pote lead to abante ewuo ya but ye be make sure say ye be die ani ebedi achire police for nsa wom na face so ye behwe se ye benya busuani bi ne ye busa na adekode pote a esi ya ema atorencheme entese eto abusuan no nti any update bi aba mesan e de baba aba besomo na mesre say ye wo election year aka just few days ama yakwapoto aba no ehu ebehia say oh my Ghana ye bebo ya somdue no ehu ban ne say nti se woni obi wontawantawa ebese se mbesiesie mumma ntokwa emma na Ghana de ya somdue emman nti yen kra ye asomdue no saada nyina
mesrɛ sɛ wobe subscribe ama me sɛ no first time a na afei wa share ama foforɔ nso atumi ahwɛ. Sɛ yenya update bia concerning Martin ewu ne ho a mesan de beba aba abeso mu ne ebɛka sɛ may his gentle soul rest in peace. Me din de Nana Akua Santoa. Makram.